Nyabitumfo Wosheyen Soda Wataban Kesi No boy kumpa Oba Tampa Wokaye Famu Mayenia Ehiayen and then it now. I see. Wataban Casino. Wataban Casino. Oba Tampa. Wokaye Famu. Mayenia Ehiayen. Thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Tampe Wokayen Famu Mayenia Igiayen and then it then sing Wame Wame Erani Yeswe Wame Erani Yeswe Niyawo Moa Sese Sing
Wame eradi Yeswe Iha womoa say dear me Woman want to know I sit down I meet him I sit down I meet him I meet him bro here at you my menu way one mama town for any wape woman want to know I sit down I meet him bro My home to me. And Pessoa Medro, give me to me, give me to me. Can Yabedimension Medro, Adom, won't be anyone more in answer. My home to me if you am free. School, I'm a call yet. You be a said the OTB and Abusia, Adom, yes, na ye. Baby, I will be at Adom 106.3 FM. Adom 106.3 FM. Pass it on my riding and go pon. My man, you may dear and pay the Debra Bishop. You also answer to my dear Suna Wuti. Said him to Biara, yes, na ye. Adom. GDS Wajin, 3 Yankasa in Yumum Namia Chedie. Tana Padi Achwa, ya Chedie, Fasida my rad, I my rad, Tonton my rad, Company Manaso. But the life you have received, why don't you give thanks to God? I didn't tell for Sidama running and go. Cannot the amount. Cannot the amount of Fasida. Emma a Jenyankopon na manedin eso na ye ne kese so for kwame be kan say so for be kan kwame be kan say we ye mame small ye mame
Shanadinina Mosono Kro Shanadinina Mosono Someone on the road, we are money, I bring you now. I wish I could say a day running and go past your catcher and say, or Yamaya never Yamaya China, Yamaya Musumi, Yamaya January, Yamaya February, Yamaya March, now April, so Yamaya. Someone, no hero. Wishing baby, I will be around or pay financial yen and come for an impeja fama or your boss no bo assassin. Or no young qua a crown or no cry young qua or no na a different if she ba with nimu assem or no any a dino. David say, Nimai Eddie Cobia. Nimai news okay, Yan, dear. So can you know the any financier emerade? Bible can you who's all here to drop the home? Yes, be can be. Or say, or the bimu be jan mingum so ni be jan new faso. Na one a jan in faso you nine been consuls a military. Antipacho we jaya na answer we are breachy. You soon buy a woman on. You are there if you're free. You don't say the Abidu and Sembia, the woman said on Saka Biano. You could have dinner the man. What? I will need to be our Semon. And I'll pay with the acid of a Megurade. So, ye David said, Radin Shafufi, yame. Which I may conceal Mujo or Jimmy Cra. Maybe I am a dessert. So he leaded me. He leaded me. And besides still waters, if you see a greener pastures, you would have from a dibia. Did you ever come and say biano? You might hold him yansa. You could have dinner de me call. I no pay me in Asidan in a yin and Tonton Manity. Antia da wase am I a ma ye do wase am I a nyuma ye do wase am I a kunu ye do wase am I a nuanum ye do wase am I a wofo ye do wase e namfofo ye do wase ma o men o mampani apamfo nyina da wase am o nyina Jena dua show on say shiro ahode shiro ban boy shiro to me shiro se wo awurade nyankopo hwe yenso aboy ho ban on sabe ye kese e wo yenso to me be ye kese wo yenso alright abusia sawo de ho hye sawo de nedua hye awurade nyankopo so so for coming nya dwene so abere nyina won fa wa ho de no nyansa so suma awurade so yema abere nyina wodi for ba na adwumadie bompa ya maye adwaje wa ya Agnes ka ho ni dia o fai
empire my life ya hedwumagina ase wasida ensa o ye numu da isansa na wo ye man aburadwe nti ase so ora yesu yakasi asidan kan udin yewura yesu erade wahwe yesu na otwumu nyina mu enra wo de ye baaye eneso wo de ya ba eye wadon no mobro hu na erade amama yeti ase besi sambre erade ye bompaye peye dwumadi be wanim nyame honhon konkron we wa ba fa dwumadi enumu se waso mrase ye gyaye maame be wanim wona wo manyansa ye sire nyansa kasa fama wafra erade ma bibi awie nkunum di a ye beka se wona waye ye de anwonyam shama odin ye da wase wo Yesu Kristo din mu ene ya bompaye amen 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 anyimono de ba edamreko womro chese me da oti sofo kwa me di ugram sa no fine sumu se wona ba bia just Adom 106.3 Bije ene enyu kura se de sie de menya bi wo hemfa de wo frɛ samia wo binye bi wai papa bu kunu so benye bi ala da busia Adom 106.3 FM Jumadi a friend no Adom Ahengua nim Jumadi and ye de bro Bishop ya usan so Jumadi so na wuti e ka wo se obi se de bia bo ho de gunu yani de ade atomfo bo ho pan fa ko obo no che se ai ne hia sempa to bia wo de hia no de hia me na me ka ho se bi mumo ye na ye to ambulance ivi enfama Shanty region mumo ye timo amo mo kakrakra mo de ba no ese nyankopon wo hia papa timo ye na ye to enfama Shanty region na me kan de bia se kitwe bia ye baje kese ye baje kristo pakradia kitwe bia za mfamra ye baje na ya dawase ya kase onyame onhira ereboa manipa nkanko ntumi adui ni na stewardship ya enra na ye osabupon Archbishop Akwasi Asare Bediakon ena Akwasi Amwaku Junior Nathan Kahu ya mpoma na eyomo awuda belated one nyamishira papa anensa no enkoso ara anye kese emfema wo ama Krista papa mema wachi o gaja ohoye na me adu ya don ni mo bro hunu ya o de radiance nyamishira pa se ojibre menka so sebro ojibre na woba ene atifu nyina ne Adom atifu nyina be chensem papa yi nyamishira pa because sense we are be bosumi ye de e ka ho asem obi ye adwuma no sisi wo hunu se enema bia na wo so ye no anye enei washasi tutu ho anamo but me say na man nan bi no awokan ye no nine quite important mahwimpa anapay adiana nyame awadi mayen a month of stewardship fanasa de no wodia own it fanasa wodia tienkasa so for me that's tia michia etiefu nyina na stewardship ya ye kan ho asem ase ye kasa ye kakora ye betimi aka na fi betimi aka na fi ane isanse emudo papa na even kura no Matthew 25 ya ye gina we senka ye fano verse by verse
anka wobɛhu sɛ ɛmu pipa ba me didi sɛ kakra nyame nso ma yɛ ho kwan ma yɛkan no yɛbɔ mpae sɛ ɛbɛyɛ adwuma ama yɛ nyinaa yɛka no na yɛ nyinaa nso so baabi na yɛtɔ sini wɔ hɔ no na yɛde hyehyɛ hɔ nti memɛtena ha ɛnkama wo meka ma me ho meka ei sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me nso so mɛtumi ayɛ good steward na ɛno a yɛka sɛ mo akwapa nokwafoɔ mo wadi kakra yi mu wadi kakra yi nokorɛ kakra yi being faithful in little ɛma woyɛ good steward kakra bi no ɛnokorɛ a yɛde ahyɛ wo nsa a wodi mu nokorɛ no ade no owurade firi sɛ ɛyɛ ade a ɛntansi sɛ nnipa bebree adeɛ no yɛ kakra ɛntansi sɛ modi ho nokorɛ sɛ ade no ɛsua me no ɛnyɛ me na meyɛ boss no so obi nti aseɛ sɛ ketewa no a yɛde ama wo no na deɛ wɔno nso yɛ boss no okita kɛseɛ no wo ketewa no a woyɛ no wode boa kɛseɛ no ama adwuma no ana adwumadie no ɛhyɛ wo nsa no atrɛ na ayɛ kakraka enti sɛ wo wanyɛ wo deɛ ketewa no a na ɛhɔ no adampan ɛno nti ɛna ɔgye baako no a ɔde kɔsieɛ no ɔgye ne deɛ no ɛkɔ kaa deɛ onya adu no ho because of the fact sɛ ɛhɔ no adampan nti sɛ deɛ ɔtumi nyɛ enum no ɛde ne ho nyinaa asii hɔ ɛyɛ enum ka ho deɛ a yɛde baako ɛka ne ho a obɛtumi ayɔ num kura wotumi ayɛ na baako and so stewardship a good stewardship no is also all about sacrifice wode wobɔ afɔdeɛ wode wo ho ɛbɔ afɔdeɛ enti no ɛna nti wobɛtumi ayɛ faithful wobɛtumi adi nokorɛ ɛwɔ ketewa ne mu a ti sɛ ɔde wo ho bɔ afɔdeɛ because obi a ɔde ne ho abɔ afɔdeɛ no ɔnhwɛ sɛ yɛ ketewa sɛ yɛ kɛseɛ ɔno deɛ ɔde ne ho abɔ afɔdeɛ na wayɛ n'adwene sɛ deɛ ɛde ama na ɔbɛfa ne sɛ ne dea na wɔde ɛho asodie no aka ho na wayɛ ɛno nti no ɔnhwɛ baabi asodie ɛbɛka ho sɛ na wayɛ wɔnhwɛ baabi ɔnhwɛ wɔ bi you see stewardship no sɛ wohwɛ wɔ bi a wobɛtim sɛdeɛ akoma a wode bɛyɛ no ɛyɛ different from deɛ obi nso so ɛde bɛyɛ so enti yɛnhwɛ wɔ bi membu akyi nkɔ Abraham adeɛ baako pɛ na ne som ne bo Isaac because at a point na oni but onyame ka sɛ ɔno no ɔbɛyɛ titiru na wɔno oni hwee hwan na ɛbɛhwɛ n'akyi but a sign could drew mmere bi sɛ deɛ nyame de maa no na ɔbɛhwɛ n'akyi ama no no nyame sign ka sɛ bɛ fama me adeɛ na mdama fama me and you see in that period na nyame kan no Abraham opportunity ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔ prepare ne ho ɔde nneɛma egu akwan mu ɔpɛgya ɔpɛ nsuo ɔpɛ lighter ɔpɛ donkey kura funu mu a ɔde ne nneɛma ebigu so and so as a steward no ade ketewa na yɛde ahyɛ wo nsa no enyiimi ho sɛ adan na me wo hwɛ me sɛ me sitie experience kura me wɔ no sɛ adwuma ketewa we na ade mame yɛ adwuma wo nyɛ but me yɛ adwuma fiti yɛ adwuma we no ɛyɛ nɛ wo yɛ no nyɛ nɛ but you haven't broken through anything won't mean sacrifice ketewa no won prepare wo ho adwuma no obi yɛ ne biara won prepare won hwea adwuma ne ho nimdeɛ yie anopa bia wo ba ɛsɛ sɛ wode nneɛma bi gu akwan mu na wo ka kyerɛ ho sɛ ɛnɛ me ba meyɛ ni sei ɛnura meyɛ ni sei na improvement aba a good steward no or sacrifice and in the process of sacrifice no what prepare there is preparation there is preparation enti adekodeɛ na yɛde ama no imvin kra no deɛ wako school akosua no
na wakwa dwuma mu ayede ahya won sasa ye enye school die old na ne da so kita wo esese wusua new technology esese wusua new things first no accountant na book mu ledger book ne de ekeka ene software saba ba enti nka nkyere ho se me de me call dada no se ne e kire me no na me adwuma so you first na pine and preparation comes with sacrifice. Ebi wo wa wonna kura no wo be lusu wonna. The number of times ebi anka de betena se abon komo no eso bete so jibre because as I say wo jibre to be a good steward no ehia bre se wo ma wani koso wani ko and so the preparation also comes with perseverance and determination. And when task was enough from sir. Because enough from and you better. Se bribi as I say bribi ye I was here ye. O say enum ni bi no yanheda nkyere nema wo fa mu asoro munye num aka ho. Ye na wo kan say sacrifice kan ho. A break and just say is a nya dia oye na dwen say me hia tight me jai say omo pin kon kan say ye tie biara e wo so nyamfa so no wo say me kwaba no e kra your relative wan kan kire ne say me ko me ba chena so obi the bibishon say no ka to say me ko me ba chena ene ene wo bekun ho aye because obe ba chena o say o kwaba na Bible no say okoye na emere kakra obai wo ko kan Luke account na Luke 19 account so okoye kra ya ko che no inti wo cheye so in the midst of the period na wo nipa no de ade na hye wonsa up to say nipa no beba ma waye accountability no there is no rest because ada wo be ye wadwene say enefie ha mempra ha no sa ada ne fie ra beba. And you know, as a good steward, it brings us to this thing, consistency. Consistency. You should be consistent. So be saying na debia me no. And necessary me ya no nti se no nsia, and necessary wo duru na wo bie pono a no nsia, necessary wo duru. So obabo so obacho. No na sacrifice bem. Emma preparation bem. Emma determination. Any perseverance bem and son what to me consistent. We be some question. My man can answer me. Be some question. I just said say question say asem be so me nyamen kan. They can you be say so oni padi ade ma say gia just woni mre as say they be I'll make it sure say me gina ho wonnim time wa onya ko ne beba say ne say bi so okono wan sha ran hye ne mre say sa da we ne bosome ana na wotwe ana ochena na meba and just so bi de ade hye won say ye and just ade no esum bunti no de ama say wo ye na wabu bi nso enti no de sa ade ne de ama and just say ode ama just wonnim mre and say wo da ho ana say wo yi akwadworo e wo ho esese emre bia wo gina ho ana mewa ane enti no say odemawa unsi ye wo bibi brofokation fe no procrastination moto even kran so ka kire wo say meba dwoada no odema wo fi ada eni kran so ka so ene kwesi ada ne meye na kwesi ada duru one se wa ho odin ni we enti un say Abraham de no nyame kae no wo say ehwa ofiase and as a steward, a good steward, no, as I say, we prepare. Now we are consistent. Now we are determined. Sir, any man consistency, no, any determination, any perseverance, and when task or no sink it me tomacoso. Because sometimes, you know, doing the same thing, no, all the time, no cry, no, a yana. Edding because the piano as I was sorry no nsia o sorry no nsia as I say we drew adwuma bia no nsia ne fa na wo pra ebe ye routine nti say wan hwe ya na enieden
That's what we shame no. Na so te. Because I said there be a meeting and man kwa na aye den. The man kwa na anye den no can cost you. And on the cost one talent. Ono no nya consistent. Baby. Or the niema bebre yi na no. Say we no what you say we no. O mu nyina no we no what you say. The boss okura no wo jade wo mo wabaso. Ya won krofo bebre ho sa. O mu ye nkrofo a mo akwapa no kwafo ne kan ye o mu den. Mo nka bi. Won ka bi nti sa nipa no wo jade amana. Se wonyame amamu a wonye. Wo hu ebre be ka se. Won hunu but you see some people no so no eya na de wo ye no eye o mo fe na obi ho a ne ntete ye no ya nkyere ne se wo mo obi abaso da be ka ho asem na negative ai la waye no ya kra baby you way this part of Africa the world and sanity ye bo obi abaso na say ye o ya sebribi oh na ese eye wo dene I just say obi a wo kuntena wa de bia o yaduane man on kan de aduane na nye de no na aduane na de aduane na ankoyi kura na so da ye de ne de on kanda so but I was yes you cultivated that habit so we obi a we di bibi ahye wo bi nsa ese se wo sua se se wo ye ni ya bonabaso oni se obi wo hono ho abaso bono bono a ma bon se esade ahodi bi kura sa be wuro ni mu enye se obi wo ho a eye part of life you got it ahodi bi be wuro ni mu me ya ade no me pese mu sade na me ni ye ni yi a enti adwoa ade a wo ye ni yi tokoso na nti wo ya na emum aha ne chia kakara enti ye ni yi so ba tokoso jere wo ho so that onipa no tun say oh adia me Jesus. So it is sometimes you just need somebody to appreciate you. And yes what the baby chow. There be. But oh mama suffer. And dear unyame semwa wa kan. Oh radi shiraw. Nyame na mo so kasai. Asori me o mka bi da. Obeka. Asori me. Na de kwana kwa kan de infa kwan. Over record. Ya ba travel. So bishop me nyame sra na bebre. O onim sade na ye papa me ba ha from see from was adwa ne de oya me nkai da waka kire me senne wati da enti e ma menya that confidence sa me ti we ya na me fo say sa bibi wo me mu but that crocra ni wa papa ne ka say me see for say wan nya ade ana say da enti abasobo stadwa eye oya de asem bia wotaka de bia ne say nipa bia no ya hwede obetumi aye na jina so bona baso ganzo be negative no bishop ade wota ye de bia obia was strength and obia was weakness na wo pese wo hu ne power obi mu a wo de ni good side nsa ye ba akokra boho sa wo be hu say with time no ebetimi kura correct the negatives so but ye wutimi ye adwuma afimu nyina yentimi mponchro letter of appreciation or come say oh afi we nyina wa ya de kwari ni ebebo afi ni mu ni nyina no kwari miensa wa ma adwuma no ni abo kwari say wa ma adwuma but papa na wo ye no but see a good steward also deserves the reward amen enunti enosi mo akwapa no kwafo mo wadi kakra yi mu no kware kwa waja na ni jimu mo akwapa so when who say we steward obi a wode wo hwefo obi a wode ade agya no ahyenensa oye ni ye a eye abonabaso it is part of stewardship man kan we kire enkwada ya meye ni mu fi no fa hondo so bem za kwada no hwe so oje kura de hwe ade pa kura no tumi ye challenge your parents ye won say yen manu ya ade pa yanka most of the time nkolani ya de pa unsa kran we yesuma kro the moment akran be negative e ho na wo hete
but you see akwadaa no nso ye steward Yes. at the crowd ya sha akwadaa no nsa na akwadaa no nso hwe so enti emfa no say oya wo benti on deserve appreciation. That is why when it comes to family ayesa no husband feel say eye me yere, so I don't have to say thank you. Oba no nso say eye mi kunu no nti eni say me ka me da ase enti me ba nso so ya ade ma me a eni say me appreciate no. But as I say yesua say abaso body enye say wo bonu bebre na emom no e wo kwan bi so nya say bi ade bi wa ya ade bi na no so ye different thing. But no e was say wo hwe ni yie na akoda ne ya ade a akode bo kro school we difference di eduru baby a ese say wo to akoda ne ade bi a wo pe na wo de mano eku agye wa ya ade what manim oh emma onipa no the confidence. Yes. Say ade pa no ye no obeye biem we dey asama sister do ka me ba ko ware onne be ma anhia da oye virgin enti mra nipa dom nanim na me yi chocolate say mother je ade wati manim was adwuma me ye no what bua me ma why sade ya ma me ati aye sade ne me so me gina nipa dom me ka kire o say me ba we oye virgin a ohun be mada nyame nsiraw obi na fi abrute be ware no enti e mama krofo mo ho obi a sade e wo ho Em say twem nsiraw say wo chechere sa ne abas obi ye bibia wo bona baso a eboa Ghana ha wo mu ma bobo le to America am so me ye yi ani aba ye ni say ya fichiru ye yi ani ye moya ma baso da. oh you see among for fees wo bo obi abaso a esese bia wo kofa biribi anase sika bi shabu am e ka ho de. But ya na nye no letter keke kura wo the chief executive officer wa twro na wa san ase no Eno kura lum certificate bi certificate of merit certificate bi keke wo ana nipa no keke enye sika bi ni ade ebre bi so ba ne wo so ma nipa ni sika anase wo to bi na wo de ache no wo say sometimes obu a wo som na wasum na wie wasum ni yie but duru say obeka say mo akwapa no kwafo no wa share the negative ba ku bi no de abefa ho no de saved na chere say won kasa akwapa no kwafo they are saying na ba ko people do it all the time. Yes, what pa abe say papa no wa ye no me kai se bribi atwam nipa bi okọ ba bi ti se dansuman yesi osofo dazi area wo sabe na omo gi ani a plane ade omo ye aba na otiso no hu se omo ya de pa nsisi dan ma omo tram se ko anya kan nebura bi kura na nasefo kura e bi ometra edin sade no omo ye eni atwam men se bribi atwam ebi wo ha omo bo homode ya ka ya tram wo mu na de bo ma baso se ende ye hu sade no enwuma bebrebe obekom so di pana ya de pa se be bo na baso de bi da negative no kwa de ye be gina. Every good steward deserves a reward. Amen. So unti say afekọ awiye ebi kura adwuma kura wonu wo mo ye no so wo de wo ntro letter wo bia ye adwuma ma wo afe eti wonti bi kura amfre party na wo fa na adwuma ye fo ni nyina ase say mo for keeping and holding my organization. Fancy honem bisa say ufiura osifie wa betena mu ya wote hono nti da be pa na ka se medase obi se metuaka se metuadan ka metuadan ka edan mi ntuaka na wa bisa wo say so when sit down na ka betena he wosi ka etimi si anka usi. No, I always say bibia wunya ye no eye botaye bi ntia enti no oka thank you enya hwe thank you and show atade enworo watade mfiri wo ho but it's courteous enti no edru ba bia yensua na yen reward akwapa no kwafo o ma hodi madwuman enti yenye end of year get together aduane sen
Sing. Ah, what you feeling now? Besen ko. Ne aba happy new year. Ne asan be sha ase. Ne obi a di ni moja abiri ni moja ni. Ni wa kuno ho no ye adwuma ya. Ya o na ase. But you so penyin so. Stuff for the stuff for penyin so your stuff penyin so. Na fear duyanka was soft for no ketua no. Dey na say you. Osi dey na say you. Bisa mami abo. Oh, baby, sound na me go can. That's my more fidie. So you show appreciation. Yes. You see, the whole America say appreciation no. E ye kra na nyes ebi anya tro letter na di. Frɛ. Efre and even in the pulpit. Yes. Madam wase. Yeah. Asafo ma. Yeah. Asofo. Madam wase. Ye nyina yi na mu edindi. Na nso so. Ye ho. Corona by it exposed asofo a lot. Corona be expose asofo because na asafo bakrobo onim ne number. And uncle afra asafo ba we number. Me why we ndi no kra onim we tatna. And so it's like ya mo ma baso mo akwapa no kwafo. We kakra yi mu. No cray. Sacrifice goes with preparation, perseverance, and determination, and a consistency. Amen. All right, Abusia. You see, still worshipful now. You gura. Say wura bia. Yeah, one can asem. Aye shiayo. Mafu to some ka. So be ya dear mawa. Shiayo. Yeah, negative no go na nya and we say no and go na ugina. Yes, you say we are the papa be kase that's it. That me shraw. Ade we ye the why there. But abaso. We say still bia ehia abasobo. You see her, I see her. I can't you understand? So, Nini Paya. Okay. Facebook for Agnes Opoku. Good morning, all men. Deborah Kusiamwa. God bless you so much. These are our bosses. Whose institution selfishness is killing them. Hey, whoa, what you want? All right, Obusia, Yedisi, na me catch us. Ye papa Bishop ya Uswanza. Onwane ofa nimpon. Bishop ya Uswanza, onwane ofa nimpon. Obani ko Josapon. Nyame ya Adom a. Memeni da ni mu ya first May. Asante mampon. Ye papa ye be kura na chi. Bishop ya Uswanza papa nimpon wotena ne nchen wotete no tede wonu se bishop wa ye hire bibrama papa yi ene suo no mu tete no wofa pa asante mampon meme da ni mu first May ibe papa yi na yakura na chi enti abusia betumi afre papa ma shere dey ane okoye ofayi na form so goti wofani na form ko show appreciation na form. All right. So for SK and yere awoda. Just on mommy. Happy J. Happy birthday. Ukunu. Sorry na junior di oko benyina piano tiko ko na wo yimpa ye tanachi. Osinya mishra papa awoda papa no de mawo. Abusia anapay wote ye mame Krista osei mensa kwaku oyosofo ba chichire ni kase Garden City University. Ho ochira de adwaji wa odifo ba amishira same amishira etrama bishop ya Uswanza midende Ofori-Atta ayowa amishira papa Facebook fo amobaye nsemu amudi begu nyina kakra bi ne tumi kan ya nkan ni nyina kakra bi ne tumi kan ya amishira ke foro nyamishira biza ochire nchia na mdema wo nanda kobu nyamishira papa Atimere Steven Johnson wa Jekum asante akura ai abrofdimi
Steven Johnson radio for right I'm going on trend minchiro so na kwesi asante abefa adwumadi yi na be gina kire ha ni worship ya de ho hia yi eno na before no afasi enka ho kasi worship fa before wasi I was ya nyome ya dum na dum ya china beto aso bye